Afi adofonom asemisa mpacho part 4 ni asemisa etoso enan ose ekwan ben so na awudie fa so baaye ekwan ben so na awudie fa so baaye pacho de ne ba utrim wo hwa ekwan ben so na awudie fa so ba ebi wo ho a enam ntokwa kwan so ebi wo ho a enam ahoye akwan so ebi wo ho a enam pesaminkuminya kwan so ebi wo ho a enam oyeyi agya me kwan so ekwan bebre so baya na enim o onsi ye cheche mu a ye pensem mu eniem yiyi ba ho kronkran da woroma enti na adesua ye papa adesua eye kankane bible pensem mu yesu akato ho wo se munyai se mu besua bible da ni da na enu na bebie wa adwene mu ehu nokra no na nokra na ye odehia hallelujah se wo mpa bible adesua menua o chese bisi basa unhunu ho ano unhunu nokra no untumi nye odehie sanse nokra no bemu wa ye odehie hallelujah na bible adesua ene bemu wa kɔ so far ebemu wa hu bebia wugina bebia wokɔ ne ye bɔne ne anye bɔne onsi ye pensem mu kakra nsem bebre kra me ahu se awudie enye obi otwe se kanko ena enye obi otwe tuo ena enye obi a ohuna aduro awudie aduro egu juice mu a na enso mu ma nipa anom na emomu no manum asem kra no epre nipa no a wadi mawu anase madi nawu yo ekwan ben so ena awudie efa so anase efa aso baaye yenkohwe Mr. A nanum asem Mr. A say enam ahoye akwan so Mr. A say enam ahoye ekwan so mpacha watwa anase wati watwa Mr. A say enam ahoye akwan so yenye ne kase ma no watwa wa obetwa no ne ayo ne kase ama enam ahoye akwan so ya Mr. A why ade nyame hirawo enam ahoye akwan so ene se ye ka ahoye a menin ne ko school ya wie bibia ye kopa adwuma no ya fa no ya mfame eye me ya enti no mi hunu honhon kronkron na honhon kronkron mo masu no ntena me mu nti no eye me ye enti no mepe kwan bi so mayi na firi ho ahoye akwan no ebi enie yo ye ni bre enti yenhwe sorry yenhwe Mr. B ne oka Mr. B nsese Mr. C de ne de ba onuru ho Mr. F kofom Mr. C bra ho ase na yenhwe se otwa ne aye ne kese ama no wotin so a na yaye ne ketwa otia ebe ne ketwa yo Mr. C say sorry Mr. B say enam pesaminkuminya kwanso na meka no pesaminkuminya e ka se pesaminkuminya eni se minkoa na ewo se minya sika minkoa na ese ye fa me minkoa na ewo se minya ade na obi nya bie enti se me pese minkoa minya no so wo benya bia wo ho ba mahi mepe kwan bi so ayi wa firi ho mepe kwan bi so age wo de no mepe kwan bi so ama wadi kan wa asamado pesaminkuminya kwanso onua wotie me bo wani na ho ebia waye bi agyae uhia se onyame de beche wo ebia fe na wo beye uhia se onyame de beche wo pese minkuminya kwanso bi waye ade yanya ne kase ma no be yenhwe si enam wiase atete so enokre onsa se bisa ne se ekwan ben so na awudie fa so ebaaye enam ewiase atete ewiase tete nti no ewo se wodi awu no odinya ne ho ewiase tete nti no ewo se okojon okod na odinya ne ho ewiase ahunyade ne wiase haw bebrebe nti no ewo se wo hwie nipa moja aguo na odinya ne ho yes Mr. C nso ayade mom sema Mr. C osi enam ewiase atete so wiase tete no etino e wose oka moja guo yo wayade ya ene kese ama yen kohwe asembisa etoso enum
Ɔse adenti na ebinom di awuo. Adenti na ebinom di awuo. Adentra wa hwɛ adenti a ka bibi ka ho, ka bibi kyerɛ me. Adenti na ebinom di awuo da bi enko nso fa ye wo adenti. Adenti na ebinom di awuo. Yo, me no kakra me ka ne ha ne sɛ ebinom di awu esane ahonya nti. Ebinom di awu esane sika a wo penti. Ebinom di awu esane se nipa no ne ho ye na hinti. Ebinom di awu esane edingye nti. Ne minim no maka no ye ni time bebrebe sa. Eti wo nso ɛdeɛn na wode bɛma me, ɛdeɛn na wode bɛka adesua yi ho. Ebinom di awu adenti na ebinom di awu. Yo, yɛnkɔhwɛ Mr. A n'anum asɛm. Mr. A say deɛ nti ebinom di awuo no esane ahonya ntira. Mr. A ahonya ne kyerɛmu sɛsɛn ɔpɛ ɛdeɛn na ɛnya nti na obedi awu. Yo, Mr. A say esane ahonya ntira na deɛ nti a ɔse esane ahonya ntira no. Opese wonya ne ho, opese ototo cars, opese ototo adan, opese wo ba ne ekotokoto no, opese ogidin enti obedi ewu e agidin e de anya cars, e de anya adan, e de anya ntade papa. Mika satade e hye no nipa mogya na ohwegu ya nsana. Onya sa atade na hye. Mika se dan a wasi a wakukuresi wa wutwam a agi se wode wunchemu hwa kopim dua. Ansana wani aba ho so. Nipa mogya na ohwegu ye. Odofo a wotie me, ma wani na ho na obi anhwe wo mogya angu amfa anya ne ho. Esan se asembisa no ama yemuaye se ahonya ntira. Obi epe ne ho anya o man se woye nipa na obu se woye aboa. Yo, Mr. B nso say answers no bemben ho dodo. Esa na mo hwe obi de so. They be conform. Mr. B say esane yeyo ne edingye nti. Mr. B why ade yeyo ene edingye ntira. Esane yeyo ene edingye ntira. Eya no kre obi pe yeyo afa, obi pese ogidin. Obi pese ogidin enti no. O say obekum nipa anase obefa kwambone so anase obebo apo anase obetwa atro bi na wode aye connection na wanya ne ho na watumi agidin ene yeyo. Mr. B why ade yenhwe Mr. C. Mr. C nso enum asem say esane ahokyire ntira. Mr. C kyeremu ahokyire enti ahokyire ma enipa edi awu. Se question no sa na epa wo de yenkɔhwɛ question no hwɛ. O se adenti na ebinom di awuo. Na Mr. C say esane ahokyire ntira. Ne ho kyire no ena ofa etuo, ne ho kyire no ena okodwon ne occult. Na occult num yesi mra wa ha ni o. Aha wa ba ha di aha de yedi awu, aha de yehwie mogyagu, aha de yenum mogya, aha de yi nipa kra afiri ho. Ewo honhom fam ne honam fam nyina. Ene Mr. C why ade chen wo mu nyina. Why ade omo aka ya ade ni bia ya ade ba C de wa kyerɛ mu cause ne nipa bebre nim se ahokyerɛ ema nipa ekum nipa anase ahokyerɛ ema nipa yi nipa kra afiri ho. Yo, yasem bi se etoso nsia awudie de ɛwɔ he. Bubobi sudin awudie de ɛwɔ he na ɛyɛ awudie. Bibo ebi sudin kyerɛ me. Yo, ye quality awam. Mr. A say se onipa de sikan bekum onipa mo ayade. B say nyinsan yi go yawudie mo ayade. C say occult mu wuo honhom mu awudie enso ye bia. Ye de awurade asepa mu nyina mu aye no ye no kre. Eti yenhwe ye question etoso enso ba yenhwe ha. Okay, se onipa de sikan ebekum onipa.
On say ura fi say Yesu kan say mpo ubufu unua abufuo boni mu a ena Yesu nso ka sɛ woka sɛ raka nso a ɛkyɛ sɛ wo mu no wadi nawu anaasɛ woni hɔ na wotwe no na woka ne ho asɛm bɔne yayaya wadi nawu. Part 4 no asi yɛnkɔ yɛnwura part 5 mu.